Na wo nso ɔmampanyin kɔn Pope hɔ, Pope kɔnkron hɔ. Ah, ɔpɔ ɔkɔ Pope kɔnkron hɔ. Na ɔkɔɛ ɔsrɛ bɔnefakyɛ ne mpaebɔ wɔ hɔ deɛ. Ah, obiara sɛ Roman ni biara kɔ bɔnefakyɛ. Mebisa sɛ ɔmampanyin Mebatɔ ɛno ɔkɔɛ. Deɛ metie no wɔ TV no so no, ɛnka ho. Kɔɛ na anka Pope dware na anka ɛbɛyɛ yie. Onware no so ayɛ dɛ bɔne bɛɛ no ayɛ. Na bɔne a wɔde ɔman mu ne nyina no kɔ bɔnefakyɛ ɛwɔ Pope anim. Na deɛ ɛrekɔ yi yaw. Ɛnyɛ obi ɛna ɔsɛ ɔka kyerɛ wo sɛ deɛ ɔman wei ɔmanpanyin ne n'apamfoɔ de ɔman wei ɛrekɔ no, ɛnyɛ Ghanafoɔ na wabotire a nka ɔsese bere ɔyɛ ne akɛse asi kuro wei mu. Ɛfiri sɛ yaw saa ɛmfa me ho ɛne yɛdeɛ yɛmfa ho. Ɔman no yɛ yɛ dea, yɛ na yɛagye yɛ man no, ɛna ɛdi ɔman no nya no. Nti woyɛ adeɛ na temamuni kakraa wohu no sɛ wo wonyɛ obiara o, na yɛ nana mo ɛko gye ɔman no na wo nana mo te kurase ɛdɔ saa attitude ne mentality no. Yɛaso ahu saa mentality no, ɛnu na ɛdi abɛdu baabi abɛdu yi. Nana Do ɛne n'aban ɛne ne mpanyinfoɔ a wɔn te ɔman wei mu, ɛkwan a wɔde ɔman no ɛfa so ɛna ɛno no na nka wo paa yɛ a sɛ wote ha yi, ɛna nka Gonja ne di hyɛ John Mahama ah ne Minister of State sika wei yakoho no ne fie a, anka kuro wei anka ɛbɛbutu. Wahu nyatwom no ɛku kuro no a saa sɛbi nsɛnsɛm ebi ba deɛ a, ɔno deɛ wɔyɛ sei nti ɔno deɛ yɛma ne kɔ, na ebi ba deɛ a, ɔno deɛ wɔyɛ ɛyi ɛsoro abɔfoɔ ɛna eku kuro wei afra wɔn baabi a ɛkɔ. Wahu sika, ɔman ne sika, saa nsɛm no koraa dɛ mo nyɛ nka o yaw. Sorry sɛ manya code kakra. No problem. Saa nsɛm no koraa dɛ mo nyɛ nka sɛ ɛna obi ɔyɛ sikani, ɔyɛ sikani. Masa, woyɛ sikani a, mama gyi ehiafoɔ sika o. Woyɛ sikani a, ɛmɛgye post ama yɛntua ɔka, ɛfiri sɛ post no a wogye no, yɛtua wo ho ka. Maame sɛ dapa yɛntua ne ka. Yɛtua ne ka. Ɛnyɛ ɔma ne sika na yɛde tua ne ka. Bosome bia. Bosome bia yɛntua ne ka. Wɔnyɛ allowance. Ɔgye biribiara. Ɛnti wɔ sika no wɔtena wo fie no wɔde wo sika o. Ɛmɛgye soamɛ adwomfoɔ ma ntooso ni gye ne sika mmoaboa ano. Wia bɛtwa yɛn mpoa sɛ na ɔwɔ sika. Ɛɛ, na ɔpapa yɛ sikani. Masa. Ala ebi mu sɛ ɔpapa yɛ sikani. Ei, na ada nti kurom awa ho. Ebi koraa sɛ ɛsa yɛ ɛyi ɛyie ɛyi Oh, nsa that abɔdeɛ. statement should not even fly. Ɛni sɛ Ah, ɔmo na kasa. sɛ na sɛ obi akeka deɛ ɔpɛ. They shouldn't say that. Ɛɛ, obi akeka deɛ ɔpɛ. A wayɛ yie kɛseɛ mmienu nti wɔnyɛ $1 million akɔtɔ. Bɛrima Atta Mills koraa wuyɛ koraa, Atta Mills koraa a ɔyɛ Ghana nyina ɛma mpanyin koraa no, Atta Mills koraa na ɛyi ne nsa mmɔdeɛ. Yɛdu Wode one sɛ million sɛ dollars. $1 million. Wahu, kye sɛ saa nkurɔfoɔ ɔmo ayɛ sɛ yɛ no yɛyɛ gyimifoɔ bi na ɛte kurom a. Saa na ɔmo afa yɛ o. Kyɛ sɛ yɛde anim adeɛ. Yɛhu sɛ yɛatwerɛ goal koraa a yɛntumi nkan. Ɛna asɛ deɛ asawa ɛna egu yɛn adwene mu ɛna ɛde gye kuro wei mu. Nti asɛm baa na ɔmo aka no pɔtɔ na ɔmo afa ɔmo ho adi. Na ɔmo kɔm baabi. Na obiara bɛ mount defense. Ɔmo a mmerɛ anim. Na woyɛ koraa na wonya bɔ adwuma koraa no. Sɛ yɛkɔhu sika $1 million koraa. Yeah. Ɛsɛ sɛ yɛbisa wo ho asɛm. Anaa meboa? Yeah. I have Oh, yeah. to be, I have to be questioned. You have to be questioned. Your standard ɛwɔ kuro wei mu. Because it sparks of money laundering. Where did you get that 1 million in your Wonya house? sika no firi hi? Anaa meboa? Adwuma bɛn na ayɛ? Adwuma bɛn na woyɛ? Taxes bɛn na watua wɔ Taxes ho? bɛn na watua? Wo sika yɛ sɛn? So ate aseɛ? Nti ɛma nnipa mfa yɛ fo saa. Sɛ yɛka asɛm ɔne aka no traa, kyɛ sɛ yɛdeɛ sɛ bi yɛnim nyansa, adwene a ɛwɔ yɛ ti mu a yɛde dwen, yɛnni bi nti, deɛ mmom aka no, yɛmfa no hook, line, sinker, yɛmmene ɛkɔ yɛ yam. Sɛ asemasi anya ka nti, yɛmfa no saa. Obiara nso ne hɔ abɛfa no saa. Ɛfiri sɛ ɔman no ɛyɛ nyɛ dea. Mmara no a ɛwɔ mu anura no a, obi koraa sɛ, mensum daeɛ koraa sɛ menya sɛ sika wei bi a, mɛgya ama nyɔ We're koraa no. talking about Victoria Hammer. Victoria Hammer, yɛyi no di yɛ. Private conversation. Ɛyɛ no koraa no akukuo mo kɔma wɔdi o. Wɔse saa nsɛm no a wowo ka no, wɔ dwuma no a woyɛ no ne ho akatua no, saa sika no wontumi nnya. Ana yɛ abeboa? Nti no what From January to December, saa sika no a wobɔ di no, wɔkatua no, sɛ mehwɛ a, ɛntumi ɛntua wo ka ma wonya sɛ sika no, ɛmfa bi to akyire. Ɛnti kɔpɛ baabi a wokɔ akɔpɛ sika. Ɛna eyi no firi aban mu. Na wei yakɔkye no, akɔkye ne house help. Asɛm wei no, ɛnyɛ de sini biara na atwa asɛm no to obi so o. Ɛyɛ ɔno ara ne fie asɛm, ne kunu ɛna de asɛm no kɔ police station. Ana meboa, ɛyɛ ne kunu na kɔ repɔtoeɛ. Wonim sɛ ɔmo wieɛ no, Maame Cecilia Dapaah koraa ne polisifoɔ no koraa sɛ deɛ akyi wohwɛ statement no bi sɛ deɛ polisifoɔ no twerɛ no. Ɛnyɛ saa na ɛte. Ei! Anadwo ma na asɛm bɛn nie? Afei na polisifoɔ no koraa no ɔne ɔmo wɔ problem. Cause asɛm no wɔ court. Ɔse ɔse wanka $1 million. Polisifoɔ de asɛm akɔ court na wo yɛatwerɛ wɔn no di asɛm wo kunu ah na sɛbi wo ɛnyɛ ɛnyɛ agya sɛ no kɔ report case no. Na sɛbi ne kunu ɔyɛ te pɔnkɔ so saa? Dabi. Sɛ ne kunu kura no, asɛm a ne kunu akɔka police station kura no, wase ɛ ɛ ɛ wanka saa. Ne ma ɔbobɔ so nyinaa, police fo twerɛ ne nyinaa. Ɛsɛ wo nneɛma a ɛyera wɔ fie na abɛka ne akyerɛ, police fo ni hɔ bi. Ana meboa? Nti wo nneɛma a ɛyera Ɛkyɛ na dɛn na abɛka. wo afei na wo ne police fo no kura ɛsɛ di saa akyinnye wei? Ɛyɛ dɛn na wo ne police fo di saa akyinnye wei? Wahu, wɔn ahu sɛ afei na ɛto apae. Adwuma no apa asi. Yaw, na wowɔ $1 million na yɛ tam a wonhu. Sika no yɛde gu mu a, hwɛ wonim sɛ house help no koraa ka sɛ wɔse ɛdan bi wɔ fie hɔ. Ɛdan baako bi wɔ fie hɔ, wɔse sika ma. Ɛna air condition si so. Ɛna air condition si so. Mese Nyame ɔmpɛ bɔne, nkurɔfoɔ wei ɔbɛyi ɔmo nyinaa to baako baako wɔ kuro wei mu. Nkurɔfoɔ bɛn? Abibifoɔ wei mu. Korɔ no a ɔmo bɔ, hwɛ ɔman wei waho, ɛwɔ sunsum brutal. You take things for granted wɔ asɛm a ɛbɛto wo no na deɛ ɛba no ɔmo a ɔmo de bullion van ɔmo a NPP foɔ no a bullion van sika ha car ɛyɛ de sika gu mu kɔ bank no ɛna ɔmo de kɔ ɔmo fie no ɛmrɛ no ba wei no ɛyɛ the beginning ɔmo a wei sunsun mu ɛwɔ ɔmo a wei mu no you have no idea hwɛ wonim sɛ ɔmo a ɛyɛ wɔ mu yi ɛmu abosomfoɔ akɔmfoɔ akristofoɔ Islam ɔbea mpa ɛbɔ ɛbɛma aban wei to ada ni se Fimfram. Efisɛ ɔman no sika a wɔwia no yaw, ɛna ɛkɔm nso di bi. Mo nnipakuo kakraa no a moaka mo ho abom no, ɛna mowia ɔman sika saa. Adɛn? Mowu a yɛde sika bɛsie mo. Ɔman yɛde ama mo sɛ mohwɛ ɔman so. Ɔman sika no na mo deɛ mowia wia wia. Afei sɛ wahu deɛ ɛba yaw. Na wowɔ $1 million na da bia wode bi gu so na yɛwia yɛwia wode hwɛ time a girl no ɛsɛ ti wie. Mi producer so na ɔpa. Ɛy na wɔn nyina sɛ dollar foɔ ɛna yɛ pake gu hɔ no. Wɔn. Wei wɔn kò nya wei. Ɛna yɛ pake gu hɔ no ɛna yɛ di sa yɛ kaa mo so bue masa sika no deɛ ɔmo wia na deɛ ɛba no. Wo ka sɛ ɔmo wia a wakye wɔn. Wei saa $1 million yɛ asɛm a yɛka yi yɛka deɛ but aban nkaa sɛ ne sika ayera. Ɛ masa. Francis wate sɛ aban sɛ ne $1 million ayera. Na aban $1 million yɛ ɔbɛka ɔbɛka ma wo wate. Aban wei $1 million yɛ ɔbɛka ma wo yɛ wate. Ɛhyehyɛ ɔmo to. Wei no ɛyɛ Nyame na ayi ɔmo to. Ɛyɛ Nyame ɛna yi ne nsa firi ɔmo so. Sɛ ɛba na ɛyɔ anaa meboa? Ɛboa ba. Ɛfiri baako a na akɔ mmienu na ɛkɔ nnan na akɔ sa anaa meboa? Nti ɛboa ba. Baako na aba no deɛ ɛbɛba koraa deɛ so. Ɛfiri sɛ sɛdeɛ wɔn de wɔn nsa ne wɔn aso ne wɔn hwene esi wi ɔman no sekan no, ɔman no home te yaw. Ɔman no home te. Kwame Nkrumah ne Busia mu nyinaa home te. Ɛte no, ɛgye sɛ yɛyi wɔn to na Ghanafoɔ ahu ama wɔn to ada adi na Nyame ayi ne nsa afiri wɔn so na bɔne a wɔdi, hwɛ, wɔdi bɔne ama ɔman wei, ɔman no sunsum koraa ɛresu. Anaa yɛhu sɛ ɔman no resu? Wohu sɛ ɔman Ghana, wohu sɛ ɔman Ghana resu? Osu, esu. Wohu sɛ ɔman no resu? Esu Anaa bɛ sɛ su sɛ. Anaa sɛ wohu a o. Ɔmo su sɛ ɔman no Ɔman no su, ɔman no sunsum no, esu. Esu maama. Esu. Ana wonhu adeɛ? Wokɔ asɔre mbɔ mpaeɛ wɔn ɔman no na nansɛ koraa wohu sɛ nnomaa nenam wiem nyinaa esu ma ɔman no nnomaa Nnomaa. Na nansɛ wote nnomaa bi su koraa wɔ Ghana ha. Ei. Fɛ so sɔre anɔpa 5 o'clock Fi fi na fi nnomaa fi. feefeefe na ɔmo to. Ɛnna Wote ɔmo sɛ nyinaa gya su. ah ɔmo nyinaa gya su na ɔman wei wosu ayɛ dɛn? Ɔmo nnomaa no nyinaa werɛ aho. Nneɛma a ɛkɔ so wɔ kuro wei mu no ɔho wobɛka sɛ ɛyɛ agorɔ na wonu sɛ ɔman no wonu sɛ ɔman no werɛ aho. Ɛnti dɛ nnomaa ɛwɔ Ghana werɛ aho. Ɔmo nyinaa werɛ aho. Eti wo te su. Ah first wo da paa. Asɛm a wo Wada ka sɛ paa. waka asɛm so paa o. Ah. Sɛ yɛn te nnomaa su. Na wo bɛ wokɔ tie nnomaa su wan. Ɔmo no werɛ aho. Aren't Ɔmo you no sure sunsum it's no the kɔ. ecology also? Oh masa. The climate no na ebi asesa nneɛma. Climate hwɛ ɔman no ɛwɔ spirit o. Ana wonim sɛ ɔman no wɔ sunsum. Yeah. Wonim sɛ ɔman no Ɔman wɔ sunsum. Ɔman wɔ sunsum. Ɛnti 8 years bi nso a woyɛ dɛn a na ɔman no sunsum samanfoɔ nyinaa bɛtɔ ɔman no bi ahyɛm na aban no kɔ ana. Wonim sɛ ɔman no wɔ sunsum? Nti wei afi 2024 nsamanfoɔ ba bɛto aba. Ah, na wonim mpanyinfoɔ a Kwame Nkrumah mu nyinaa ɛbɛsɔre afiri ɛyi President Mills mu nyinaa ɛbɛsɔre abɛto aba no bi. Wowie mu ɛnyɛ yie, woyɛ dɛn ɛnyɛ yie kɔ a na wobɛkɔ ɛfiri sɛ deɛ ɔman no adu no, ɔman no sunsun no masa dum ɔman no ɛnum nyama ba fam ɛwɔ wiase fa ne nyina. Adeɛ bɛkye, adeɛ bɛsɛ biara asɛm foforɔ. Ɔman no tete anam sɛ ɔman no hahae, ɔman no hahae too much. So aho ɔman no so wu a ɛnyɛ yie. Ɛnti na deɛ ɔbɛyɛ ane sɛ yɛbɛkyɛngye adikafoɔ a ɛwɔ yɛn anim. Yɛmpɛ ntɔkwa. Wokɔkyerɛ w'adwene a woto a na nsamanfoɔ no adɔbɔ no. Nti woyɛ wo break eight, wo break eight, wontumi break biribiaa ɛfisɛ nana mo nsamanfoɔ nyinaa aka. Ɔmo akɔ meeting, ɔmo nyinaa ahyia, obiara yɛ n'adwene sɛ eight wei afi wei deɛ mobɛkɔ ɔsono bɛkɔ nwura mu. Wɔn nti saa nneɛma a ɛba yi kakra na Nyame ɛyɛ mo to ebi so ɛbɔ o ɛbobɔ ba. Ɔmo a mode sika gu kaa mu a ɔmo rekɔ fie, ɔmo yi nyina ɛba ɛnam kwan mu ba kakra kakra. Nti wodwe dampare ho sɛ ɔbɛyɛ no bɔne a na Nyame ayi wo to wɔn. Nti nneɛma no ɛba ɛyɛ hwɛ deɛ meka sɛ wotie wode hwɛ no baako baako saa deɛ ɛwɔ yɛn anim no. Afei ɛba bɛwura mu no deɛ akɛseɛ paa na ɛbɛba, ɛna de kɔ kurom no bɛba no wɔn, ɛna de kɔ alata bɛba no bɔn sɛ eyi efiri baako baako ɛba akɛseɛ akɛseɛ no ba ɛba sa bɔn sɛ baabaa kakra kakra kakra. Afei na mo pene kɔ, mo pene kɔ na mo akɔtena wuram hɔ bɔkɔɔ wɔn na mo asua mamu ewu mu a yɛso yɛyɛ deɛ Ghanafoɔ mpɛ a na wɔn de yɛ kɔ na foforɔ aba. Ɛyɛ saa na ɛkyekyere ɔman. Nti nananom ɛkɔ nkonyadɛm mu, wɔn nsa, wɔn nsa, nananom gu nsa. Wɔn kɔ nkonyadɛm mu a na wɔn gu nsa sɛ nnura yɛ akwasi dɛ. Nti nnura se yɛhwɛ sɛ nananom egu nsa ma ɔman no sɛ nipa bɔnni ni bia bɛdwe ɔman ho bɔnni bia no, Nyame nanam nsamanfoɔ eyi ne to waho. Nti na yɛkɔ kakra kakra sa saa ɔman no saa na ɛkyekyere no, saa na ɛkɔ. Bibi ni wɔ ɛbɛsi o sɛ yɛ na ɛkɔ no. Nti akɛseɛ paa ɛba sɛ ebi ebu ada na ebi bɛ didi deɛ bɛrima ɛna enye yie.